For my Ghana Media TV so eni yam wakwaba but modern say obe subscribe na obeka ye ho na ye de ni kire mu apoye mantamu achem suaduro nananom atrenkonya eye bosome traditional area na enkro baako a eno ehye nananom atrenkonya bedwa no ase eye achem anamase wo march bosome ne de toso nsia eda yawada wa afempim yenu ene aduonu enum amanebo a my Ghana Media TV ensa eka ye kire mu se ahensi adwumade bi ekoso ewo achem anamase honomo na saa ahensi ni mu no enam so ema mentimo ase esoleye ede basabasa ye ebaya ene etuo ene akode edi ahim ewo krom hodomo a enam so ama semeno kasai o chese nipa makomako edu ena etuo aboba akeka wonmo a ebi mu aprepremo ayaresabia ebi mu soso anhyeda anko mu widie mu a omuguso a sabio omode enso yanchi na eno enam so ama semeno ekasai no ede eye pinche kakra de abakrum ho no mu a empanyifo guso mo hwe anim so metimi enso so aso ano na okyerese ohin foforo a achem anamase nanama trenkonya mo obosome traditional area kire mu so omagina tumu so nkodi ade eye nana akwasi awua awtoso miensa na wono na ekoba ase nanama trenkonya agina tumu nte wo so omoso na pakan mu na kroma no enyina hunu sampa sisi achema na maso na eba abaye wo hene ewo ho ne mo na no wo kire mu se afa bi no mo enso so ebo enwoso ewa na montu ananama trenkonya etu no enso so emu na no nam so ema eye saa afa na omonte omho ase ewa na montu ananama trenkonya etu no womo enso ekofa adehye bi no mu a womo besane etuo edigu adehye no mu a na wonom ebo nana akwasi awua the third na chi edom a chese akwakofa arehosemi enso ede aba na ni nyina mu ono o kire mu se bambo adwumayefo enso abam kira polisifo a wonum so ehwe ni mu se ombe yomafam di aboa ama asomdwe enso atimi akoso ewo achem anamase na mepesa wo hwe na wutie ye ne adehye no mu prai ni bi twetwe nkomo sanso na nana akwasi awua otoso miensa so I'm for my 94 and my na asafo ye munya ebisana sa Ukraine yamen se yense kwetu a ene besi ebisa ye nya abre ebisa so okra ba ko kra ko no hwene nkwa sabi omai na ahwe ene tira na ma esro oni ni mpanifo onye mu ye pa mesro ma abia na on form 94 na sa ni pa busuafo ya oni die ke ye bibie ogoma na di lati ko ni di lati ba ni di lati ko engosi na ana za lati ko lati ba no ebeka na wasi na musuma se yankubochi dom na yenhwe na hinsem no enkoso ti yekoy ikoduru ho no bomode ko eye oni aye so anana se edin di wo hen no moni ko no fi ko ye hu bibia bleso se ese ma nana so na obi hu se ama no se ande so no eni brebia na ti se tututu ekoso echi ni enim se ya ho bambofo bi a mo ba bebo ye ho ban we se di ni kwetwa no na nye ho bambofo mbebo ama dwumadi na ti akoso na mumo ye udifo bi a afafo bi agbo mpa so mumra metutu etu ti prekope na mte se nan etu akano de se bosome ne wo ana bosome amamle nso yense edie de wo ho nana akrasi sapon ofre se dwumadie bi wa anamase ono de odumi nkonti yenkobo anamase nti ofaye se ye de ye apafo a yekoye ye dwuma na yekodu ho no anopa na yekodu ho de eboni bi ani ho nti ye start se yeswa no me na meso a ohima no omoye mienu na nane na dikan na me meso a ohima no ye hu yan se etu mi se aboba mienu na ka me na benkum ni nifa enyina etu ka me ye wachi muso do haya na ye blanum efreso
yɛnkɔ na dwumadie bi ɛrekɔ so Anamase na ɛfa wɔn ho nti no yɛnkɔ ne nkɔgya wɔn na yɛnkɔboa na saa dwumadie no nkɔ so yɛmpo yɛnum deɛ ɛwɔ mu nti no yɛkɔduru no na ɛsɛ yɛ ahensie yɛkɔ so wɔ he nti no yɛdeɛ sɛ agya yɛnum sɛ asomdwie kɔ so ɛnyɛ bɔne so nti no agya yɛn nso yɛde ɔdɔ ɛfiri ha ahomakye a ɛne yɛkɔɔ yɛduru kuro ntia baabi a yɛhu sɛ tuo na afei yɛsa no bu yɛ so yi yɛnso yɛnum ade korɔ yɛkora de yɛmpo deɛ yɛdwene sɛ bi a ɔhene no a yɛsi no ɛho nipa na ɛtututuo nti no yɛdeɛ yɛato yɛ adwene mu yɛhu sa na yɛhu sɛ daabi ɛneɛ sɛ deɛ ɛkɔ so yi deɛ ɛnyɛ asɛm ketewa nti yɛn nyinaa no obiara pere ne ti me na mekura ɔhene no mu bi yɛbaa saa no ɛmeɛ de ɔhene no sii fam ɛne yɛn nyinaa sɛ yɛyɛ si yɛdwane pɛpɛɛpɛ ɛtu ɔmo too yi ebi ka me nan ebi ka me nan paa meyɛ bosomi na abusa panyin enti ahomate na ɔmensa na ɔmofrɛ yɛkɔ Anamase yɛkɔduru ɔde si a yɛde no ɛbɛdi akonnwa no ɔmo de yɛkɔ ahemfie duro na mpanyinfoɔ no atoto ɛpon no mu nti ahobrɛsɛm no yɛsrɛ wɔn sɛ ɔmo mmea ɔmo si daabi ɛberɛ yɛgyina ho a yɛde adesrɛdeɛ no ɔmo kasa na yɛhu sɛ mmeranteɛ bi ɔmo hyehyɛ ntadeɛ tuntum ɔmo sane etuo edugu yɛ so yɛnka bibia ahensie no nko a obiara nkɔ baabi a yɛnam kwan no yɛhu sɛ ɔmo de etubra ne AK-47 no bi mmeranteɛ bɛyɛ awɔtwe deɛ obiara kura tuo no bi ɔmo togu ɛdɔm aba hɔ no ɔmo togu yɛ so ɛka bebree na mekura mkɔ hyɛ agɔtam ama ɔmo de kotokuro bɛgyina m'anim a na menko a ɔmo hu m'anim a na ɔmo gyaeɛ ɔmo de tuo mmienu ba me nkyɛn na ɔmo bisa me sɛ mefiri he na mesɛ meyɛ bosomi abusa panyin yɛnyɛ mɔhwɛ ahensie nti na ɛbaeɛ na etu a mode bayɛ so obiara mɛyɛ mɔhwɛ na meka nsa akyerɛ wo afotu a mede ama me nuanom no sɛ ɔmo hwɛ ne ɛsiiɛ no ɔmo mpirim ɔmo koma nso nkɔfa owe na ɛbɛma aban abɔ ho ka ɛma nti mɛto ɔmofo sɛ wone nyame nam a wobɛhyia nsɔre ɔhaw ne animguaseɛ nti ne ɛto yɛ nsɔre kɛseɛ a meakora mehu bisa da ɛnɛ nso da yi abɛbɛyɛ da soronko ɛwɔ Anamase abakɔsɛm mu ne na Anamase ayi ne he a me na meyɛ Nana Akwasi Agu a metɔ so mmiɛnsa nananom ndwuma pa a ɔmo yɛ a ɛde Anamase abɛdu baabi a adu mesan ababɛtoa so ba ma bai memba sɛ bɛka obi ani nsɛmsɛm a asi no ɛyɛ ne ho ma nso na mebɛtwe Anamase nkankɔ na mebɛhwehwɛ mebɛpɛ yiedie abra Anamase deɛ asi biara no ɛnyɛ ho ma nso na mebɛtwe ɛnyɛ m'ani so ade hu ne sɛ mebɛ ne me nkɔfoɔ a sɛbe ɔmo ne me ntwe ɛwɔ akonnwa yi ho ɛbɛtwe ma nso ɛnyɛ no nti na maba kwan a mɛfa so a mede aban dwumafoɔ DC assemblymen MPs ɛbɛtu anamɔ baako ne yɛde mpuntuo abra Anamase man ɛyɛ Anamase kuro yi ayɛ kuro kɛseɛ a ɛsɛ fata sɛ yɛnya sukuu ntoaso a ɛnɛ yɛfrɛ no SHS ɛno ne mani so ade hu a mepɛ sɛ mede saa akwanya no ɛba Anamase yɛde kan astate ayɛ ho afɔrebɔ anya sika kakra a ɛyɛ TVET a mpanimfoɔ frɛ no technical and vocational education ɛyɛ Anamasefoɔ ani so ade hu maba yi mɛhwɛ sɛ saa ani so ade hu yi anyɛ bi koraa no afe sɛsɛ no na yɛhu sɛ blog egu fam a yɛstarte adwuma wɔ hɔ nom ɛnɛ dɛn nso mɛda Anamase man ase ɛne ɔdɔ a ɔmode akyerɛ sɛ ɔmo kuro wura maba anigye a mepie a mehu yi no mama ani agye kuromanfoɔ no nyinaa ani agye eti no yɛde aseda kɛseɛ nso ma kuromanfoɔ no